tu ayi ne yesi ahene asebe mprebiasa wo mo go ayi Nkroanza fidie wo kwa bia o ma no nka se da bi ye ya de hia konya ne yes Asantehene dia wo a wo tenchen wo ote so se Asantehene ya to ade wo suru ko bi sa ne bo Dormaahene wo pede 70 paramonsi anda otumfo say to 2 Dormaahene wo be fa wo dagene ento ne ho so we start here de mputu nyuma se na de akodoma twabra video so ne hwe se unima Asante a Sampa ye bono a eye den e na asem no utame ya wo de bribe kesiem se achia menhwe na onka mawo na wotwe awie ye e na enya ntie ese ajimuje ni Dormaahene kro ajimabedu aton Asante si ho aho Asante akoya ne 90 me woda wonna brebia Asante eni bebre na obeya dia de dom na nipa ni beba ho ehu Asante so no e na ono de ne seb kekaba na no yekọ mampon na dom Asante ne de kọ honom ne ye Asanteman ye fe no no so na machiri ka de ope waka Nkroanza waka Sampa e de ba Essumeja kame ho na yenkọhwe videos no na yini nkomo mi din di atesem hene kwaku yenhwe Nkroanza video Nkroanza Nkroanza baba ko na kase ba bedi ne ba free Asante a etiase na Nkroanza timi nya Asante da Nkroanza o hwe ko nya na ho na abono fo abedi kan ba betna ho bia ko nya ho ne ko nya ni nyina ho no ben kuro akasia no abofo no bo opa Ghana kuro ti se breku na no won te se be yesterday ba bia abofo ba wo pa ba ka bono dotoa ba o ye breku na no ba ka sa Nkroanza man hene tisi o ye bia mpana sempa o na ni t-shirt Asante mini how namo mu bibi ya ko na kase mu timi kan gram nyasa na ye beto no nyasa na ye beto no Nkroanza o kan hemfo akase amiensa bete ba mo maso a ba ko ya doma ba ko ya Nkroanza ye otumfo a Nkroanza ya ko na kase o da no Nkroanza ni na ya ka akutane o chagwa jane Nkroanza ni akona kakaka we obada na chagwa jane mabi ndi adumba dumu amaka maka aya no ya na mama no ni ameka abon abaso Ibi pia koso enye yie ba bi wo ho na ba hye wa rugulo ni awa na ba Beni minu akwa bedi akọ na sinkonya minu amwata se buru ni so ebru minia yo Dormaahene Dormaahene kru wodi nsem bia tudwa o se nye nde bi ma o se na na kwa me ba fopim so o se Nkroanza oba Asante abaso ni haw nemom wakasa Nkroanza ya Asantehene dia oni na nyaadwe ane won konko top no won kongu na se wiase won ba bi obi afa anya botere anya ya botere se minia ye woni ma bi wo ho no obi ye no my Ghana emu ade hwe ebufo kranti manche a e do obi biara se se mo be kan ho ma ye kwa Asanteman pon na nso obe se bi udi awansi na achi a bibiri wukro ahwefo mfa ncheme wona be kan ho ma ye kwa Asanteman pon Asanteman Ghana ma nyine do obi biara se Asantehene so da obi ase so be ja no man kokro Asanteman ni father se se ibo nsu Dormaafo aso mo hwe ne Dormaafo mo data na wenchihene so be pie mu obeda apakem mu Asanteman pon kro duam na Dormaafo to bando de hweye na bono champion association tana TV mu nyina conference Karim Cities mu nyina hwe de ekoso ewo eya Asanteman na yo mo fresh mu na yo mo fresh na mu ntime kan ye ho e da mu nyina ma se mo se mo da je se mo credit na mo be hweye na mo sare
ade kwa kwesi wo ekoka abre musika sansa asante de odukudwa ye to menua me ba wasem bisana no re Dormaahene medical ka asem wo Ghana hanom wa me se ka bie mu se asante pe wo mpe wotan no ade ntine ma Dormaahene ta asante sesi ano otibeti na wa no hu se da bi eboro ne mpatem won sase ne nkonya wo ho wotumi aya kese no omo nyina ye santehene dia na ha no yenka no achia me santehene ye dibere nduru ne miamte ye mi dibere enuru santehene ye nkwa wo na manhia ni mi dibere nduru no enti sabi abre na abre opeso wo fa achia me ni mo de besi no wo ye dai na ohoro eye nana ADUMASA asare ye nana amakomuhene amane ni amabere no santehene sabi pledi ase wo ko kira hene wo ko di asu wo ko tware asu se tutu odi kan santehene wo ko gin sase pempem santehene de twa sase ne to wo se ne madea enti amamre ni amamre mu no sabi pledi ase santehene Nkroanza manhima nana adutumu aduda kani on December 2nd 2024 wo no na babet na yipa so kura na ireti Nkroanza manhima to yo santehene achia me ne ko yo dis ka fute gogo ne yire ni achi mane ko ekura ko jare ko mane ko ekura obienu wa ko jasa bi Nkroanza dis ye bi wa ye kire ne di sabi chief menace ana me fe na namboa chief menace me pa okọ krataro so no nkore na ye hwan Asantehene and Asantema kire se wo mu na asase ne ye wo mu dia untimi nkofa de ye ni abusapeni wa de ne afa abusapeni ni ani kan yeni ni papa wo no hono ne ma me wo ni no ade ne afọ mu die ni kai enti Dormaahene ntire ho ase 7 players amotire dia kwa se fa wadwire nyina wo mu ade nyina fa so ma urade ya na se Nkroanza ka asante ho a won fa de na emeso mo asante e de no de ba beso ensase e won Nkroanza enkonya Asantehene abodi ato Nkroanza se ne ma hweso no aboso me won Nkroanza nsu e won Nkroanza ni nyina Asantehene dia se wo pe na won ti ase a won anko Nkroanza aboso no wonum na won ko no nko bisa mo se na ade na mo sole ya de ma ba asante mo beso asante se won ne boso no de obae no obekire no di kan ba e obede obekire na boso memwo timi ene 7 previousa mfre ni ma 7 wani ensu ade a opese tractor so kwa achia me anim no na obo ba bi e wo se ugina e wa asase we so 7 previousa metimi twemfo ni bi ne niam bi na ma tra no group no mu di atem no mu body bi ense na mfata ye mfa ho sansa achia me ya de obi anto ma wo ye de na de ne si dan na obi ato ma wo ne ya de ye be ye de ya na ye mo dadwene ade na sabi impuntu ye mo dadwene ye nkoso ye mo dadwene baby e bekoye mo dadwene die be di ye mo dadwene baby e be da ye mo dadwene asase a ye wo ye mo dadwene ye die ye tumi ye mo dadwene ye franka impo esiwe mpo mu ye mo hawo nko de omodo won tumi na enti Nkroanza ba be suma sante a hunu se santehene mane wo mo santehene ne yere ene Nkroanza hima a wabai enti ne ba ne na kwa me bafo pim a wotoso enan Nkroanza manhene santehene piesie no na bakan no won na de wo nyina ya de aba no se de achempem mo hene ba hia hene no mu nyina de etie no sa na Nkroanza so de etie enti ye ka de sesema etu ahene ni esi ahene wo no se bi na Dormaahene be pedi ewom ye no ane se na amene ye to da bi ye to ka wa na kwata ukọ ka wa ukọ pedi ye wo de ko se he etu ahene ni esi ahene ase be previousa we mo ho ye Nkroanza fidie wo kwa bi o ma no nka se da bi ye ya de sia konyare ye santehene dia wo a wo tenchen o wo tsese atiti dia ya to ade wo suru ko bi sa ne bo Dormaahene wo pedi ye ade no wo we womra no ho ase ni yempro ne kakra ma no nya ase wo ma ne ho so no wo di asante be ko bia ye beto le chesa be fontenta so di e be hwe ayi de afa ho a na se bi friend man bi agina wo di apene views no de ko nanso amane ni amamre mu o fa Ghana mrew o fa court mrew o fa constitution o anyensam yenka no court supreme court insane ntu hene e be to asante wo hono enti se wo dia wo se dadwene no wo nyina se da bi na nanu ma mahene no nya ene de kuru kura ne se wanchi mahene be da pakem kra mampon wo anu ne halo we ne pese kire wo se de wo wai wa dwe se wa hwa ba kire aboa no obi abesa ne obi ayi ne di ayi dai afi mama na ka wo de no enti kuro ne bi da wo de ho hwe ne ye dai bia abisimu samba ye wotumi aka na bi abisimu so kire wan Dormaahene na de waka ko ti sei court kra do si no obo court abo won se magu Dormaahene na wo di atia me wo de ho betutu atia me
odi kuro so wa odi kuro a wo se wase a wo san kire wo ntimi mmɔ na konya ma no wo hu de ɔde besi sa akonya no so wo ya tra bisi wo man hene a wo ne wo lepe wa bisi mu hene okay ekora na wo ya yepe ntimi si hene wa bisi mu ya na wo de Nkroanza se wo se be ka wo papa gina be bia wo gina ni ye wo kwan wa na ewiase no ye ka asem bi se wo mu a enyama wo firi mu a entosi ni ehisem kaba wo bo ho ebetew wo biem so be hen ha sara Dormaahene wote yanko Sampa na yanko hwe no so video asemoka edifa Sampa ho se Sampa ewo hema yeba yeni se Sampa go nagura no nkade hye no a ote so se Sampa bia besi ni mfie be edini no ona me gra no nketia was madam for no no bre na sawadam fu a one no abo osiata pre e ko mfie be ya aduanan opre bibi na wani mere na one time so that time na mu senta chire no bibi atuchi na the court bebe ko siesie ni fie be siesie ni fie ma kan semi aka but Sunday by court na so for me and some petition eya ho mai ba gitum na se be bogu one yes hadi we to be mama ye nka sa kan na ba ta ho na ba gitu asiesie ni tum dia na ye na ne nti America hema akosi so me se Sampa hema ewo ho me ba bia na support no ye say hema no ye de me court so onjimi ni ye ni akire sunya na babogu ye kuma se babogu ye ma sa o ya sam ko se binya nyema na babo wa se ngu na o ti wa asam o hu bi ni on ye hema ayomadu anto so bi no ba no se ni nkoko kana Ghana for bentie ni ye me ba kan ye ba ka papa no ti kuma se ontimi nsesa Sampa amamre sa hema ni si ene na hema ndi ya ni ndi ajire hema ni yi kwaku Sampa kwaku the medical can say be this the time I was a Ghana health service Dormaahene no mo che no mo hwehwe ni tirim enye se bia make say tia no nanso ebrere duru se mo no mo ye bibi fa ho enye se ya ka akiri ama wo mo e de tia me se ya ka akiri ama wo ne se abusua no a esi hye ni to hye no Sampa no omo mu di ade no omo ye miensa okay e ntafo miensa e no omo tawia de make wutie e ntafo miensa emfa center for mienu asefo ene di ade we di na we ababedi penini so ababedi ena baako ye di sika pia no na free no akodi Michael Jackson Sampa Michael Jackson ye sambo di oso Sampa Mahene wo ena ye di sika pia no ena ajimu je na won transaction hwen Canada wo print for di abese na se aye kese wo mo so wonya Dormaahene enso so de ne kakra wa abo sambo bia Sampa Michael Jackson ka Dormaahene kuro abo no so achi dom ama na nya tumi no so Sampa Mahene ana afi wono asa betra so se bimprediasa Sampa ohema yeden ewo ho kwaku obidi hene a Ghana ha mramba bi ba ko pe na ma yehu se wo hene wo prowe so ewo any National House of Chief wasi somebody ade emfie edu enum 15 good years be pese bibisa no no a wona mo no fie san somebody no so Sampa hene no fie san na yakwa National House of Chief aye last year no aye ba be bo mu nse no mu ne ma no mu di agu for gazette na nko de bunu Regional House of Chief e de Samodi anka ta ko na ye bogu ye no ye bisa ne se wonye Sampa Mahene wodi bi enye yie emra ne amane e be hyenso be gina se bi ade e de be di dance ye se no wo hene no e wo se kofa krata di dance ye wo National House of Chief Sampa obedi ade emfie dunum no ne krata wa ha e se ya gina tom okay Nansu krata bia ni wete saa miwa Dormaahene wo ye high court judge ya oni mra
We are whole original House of Chief President. I wouldn't so we be hene e be di mo me agina to mas e wose ho e na ne nkrata akoya dai e kokose na Ghana aban so notify Sampa promo yo hini we na dai e wo so na kesi dia da tole sangba jafla ababi o dia wo chechire Sampa man nyina no e se wo soma sante na wo a wo se nchen medical kasem we mi se ka biem ye ton kawa kwata enko bisa kawa buo we de kwasha wo henfa wo mu se yini tu hene e wo Sampa Dormaahene won kan o how ni say somebody wo criminal wo nam wo no mene wo pribi bi huni a twemanso na se bi maye mmere na hwe na twemanso ne mame wo ye chiame na chiame ase ni bedi wo hene ma ne ye yie Dabi unya desie Dabi achia media yewe no bia no ate asabi mpledu asane ya bo chiame do ba bo akonya chiame ni abusia se abusia we na di chiame we Dabi adisa chiame hene asa so obi se me bo chiame be 20 ene 7 mpledu asante hene wa chiame aduonu ba ko Ewe ba fo kantankechi na takasa na nanom nyina wo mpanifo mo so ya detete wo o ma no ate o ni dia o ni kasa wo mo kasa sabi o mo kasa etu nipa fo o mo nkasa kasa twetwe se Dormaahene se de be bi betira video so ye no Asante ni sa time ko Asante ni sa bre no ye bu ye ho amamre ya tete wo no sabi kwato kwanye medical ka cho sa chairman o tete nipa wo nyan nipa wa Asanteman Ekuro Daudi ya hwene mia wa wo dia besim kura de nkeben wa na hye na se betima control no enso wuntimi control menia yenyan na asem na tole sangwa jafla Sampa Mahene wo no na ye the overlord of Sampa Traditional Council okay and the imperial the overlord of Asanteman wo tumfo doctor wo tumfo say to Asanteman otoso mienu Asanteman ya wotina sikadwa so otoso dunsia wo no na Sampa ye ne dia Tina Sampa Mahene bi sai o menhia ade no kwesha o doma ade no kwesha wa besim na wo besim kete we ya 7 players a ye che wo faze kokobi mu be ya duo wo twekola wo nya bi no a wo se wo mpene ma wo nsi hene wo ho no wo ntumi kwa to abagu a Nkroanza ne Sampa ye no wane se na amen ye no wane se na amen we Asanteman nku biem mo fanse mutiri we Achiame nkubie mu esi a wode nim die ni nyansa wo sikadwa kasa wo tie di sikadwa ka kire no wo ye dai wo ye koku 70 paramonsi anda otumfo say to 2 domadi kuro wo be fa wo dagene ento no ho so emeto ne ho so koku mamu yeso so mo so yankwa Essumeja I so the bit so. And the one was a communal summer, as a son. Essumeja, my cousin near the end of peace. And I guess I'm back. And Doma, Chicho, until the purpose of assassin. The basis now in ye. Because Essumeja, Doma, for Oposhet. Wait, you may I brought for the Baba Trada. Dormaahene, Yanchi Kakra, Kuroba, and bet to make a 12 cracker. Ye never back home. Yanchi, yet 2 free walk. Ye and another class with them. Until between 1640, Posisa and Essumeja, Hene, how would you come by? Home for sure says, I tell little before, but as okay as Essumeja. Home of Musabako and Hodo Fiba. Bebe free, Nian Essumeja. Nadia, I can't run back the people nearby. And then I boy and free for more, and you're not correct. Be able to come about because who free for one. I can never do a trust me, no budget. Young people. Yanina, you was sure. Some I marry a brofo, but the Nkroanza not that high. And then there might be an 4 year too bad. If we Cote d'Ivoire Babel, Obia who means Abacos and Monunia baby. Nabaka be an abuse, young Cassapi. We are paying Nankaya Mokrana saw your dinner piece. I didn't know on your dinner piece. Because Archer said, Emra, Yanaba, I am for me,
ADUMASA kuna pai no ye mu na o che ya be bae me ka be si mutumi na no ba no a we he ma no ono he for no ko o tena ha na so ba si oba e o me ne bae enti ne domafo ye aduane apiesi akonfo nti kwati oba no ne tumi nti me de ne na na ma ka kire abakosem amaye de machia lense sanada bia o ti se hwane e wo Ghana ha na wo besesa abakosem a nim titro e fa doma e fa bono ho a ne nto ase da biara da na ti amanti wase no nkyerese ni mu nkyerese se bi me po ase na mu ko ka se ne de ame de anya de ye obi ni mo ho a mu se baba ko so nya fo so die ni wodiem kwakure me yedua nani nanso papa we pa ya na to so ametina metimiti papa na num bibi adua na fo se Dormaahene ni ko se Dormaahene wo fresu menya adua na fo nyina fresu menya ye na na agogoma hema na na fra koma dwaben se wa kusi wo bo adum na na se adua na fo nyina fresu menya okay agogoma hema na eka na wo Dormaahene dikuru agimuje na agima badu wasi na kura bi a ojan kono ho kaya kumasi wasi na kura bi ojan kumasi wonu wona no masem na me begina so de abu na ten yemi be bua ma no bua kokoi se wuti baabi na wo firi ho kobon sesen wo baabi a se kuro na ho kobon sesen wo so ne kuro na wo firi so de ni kuro dada de ni kuro dada de wo firi so ne baabi a wo kobon sesen no de ni kuro dada de bi afiri ko ye na ho ni pani bebe Africa ye eni wonya de wo ye no no ya mankora na sere no wo de wo wachi ko si intrama 2022 April wakusu ya chere Santehene se Essumeja Mahene dumasa man nyina sabi ke ye kan ye wura bakosemu a ensase fe Essumeja beka ha sabi ye nkyere asante ase o enye nsam nyina na asante ye kan nanso wo pese ye kyere na se dia ye letiba tamna besi ya ne ya bekyere na se nini apari wo de no kwafo akoto Akwamahene sabi wono sedi wo ba asante a sabi wo si hoahoa ye wura woni asante te sei a wo binim de awura nini aketewa Dormaahene se nini apani Dormaahene obinim de awura no sabi nka wo pa akonya de kwa ka akwom na wo so kopra akonya ono ni ano no se wo nya wo Dormaahene se wo nya bunini se wo se wo pra akonya maborofo afirim no mo nko mo ntokwa wo nka ho o santini Dormaahene wo ye santini unya bununi ebunu nya country o ebunu ye kasa ebunu nya wo man bi o ye kasa o enti sa wo so ojije nsase e wo bunu ne mpatemu atena wo se bunu hene dia free wona techimahene ne tuobo domo hene ne Nkroanza enko omu nyina ho na be mu se gone are the days na wo ye Western Asantes Ashanti Doves na wo nyina aka ho aya omumla mepemfoni na yewura eye techimai kumfia me yawo de bi obetena ho kan wo so no ne bunu nchempe meye akanfo piesi aya omumepemfoni se wo pa chew agege nsase bi e ben techimai ase ama yewura na apokuware esre so wo mfanya dai emma no nanso na apokuware bi na no ka se Nkroanza de eye mere ne me madea okay abre 1996 obetina hon ma omene bono ahaf original house of chief on mo ba be pie mu ye na na otumfo pokuware ani mu no omo mpesa afoni no mo hwe no mo ye techimahene ne nsa na obeka ye okay Dormaahene ba da ben nanu ya ye wana onsa asuwachi adwale emene ko sensuo bira wo se hina untime nsoa wo mu entosini enyema ufiri mu a hwi meka ho de tie nsa na tie da so ye kase dada ifiri oduma nkoma boss ro boss ase bo asante enti wo mra Essumeja so aduanani enti kuro dada ne ba bia wo nsifiri ne wachifiri no ba bia wo furu mahye no ehwo ne pani dia ehwo na nkonya tuntum ne nkonya akase aka nyina no apamada ka ne nyina ye dai esie besene ko ne ko ka kire yewura ode ne ho wo kire kosi ntrama aduana piesi besene ko ka kire ne se wo na Essumeja nsase ehye wonsa na wo mo atu ahene ne esi ahene adehye wo Essumeja
na jebi kankanfo no mo peso abusu etu ahene si ahene wo Essumeja akonya ho no sabi ye pese ye bisa ne se Asanteman kwabena eye ne de ana wono kura ye na Asanteman kwabena bosumu ni se wono wosoma Asanteman wo Asanteman mu mamu ye fa Dormaahene asem nya asem okay me se ye mfuturo no otubu ni pani na abisim kete we se wonsa no sabi mpreduasa na wo se atiame ye ni musabi wo hiri begina wona se wo ya yikura de ahemfo atwa no wahia ye no na si dia na ka bisim ye se yini wo bitim peja no wo Dormaahene ho enso ntimi se yini wo ja ikuro no ja ye de ne ntuma yen na mi a wo de na enwu na wo de ewu a wa be yi a kire se wo de ayi nti me hwe bi nye start ye de mputu nyuma se na de akodoma twabra video so ne hwe mputu nyuma dodo sen fact dodo sen na akodoma ya ba video so me yehu twabra okay twa hin fie bra ba kire ye ontwa na hin fie ka family kire ontwa mputu nyuma community center ni man kitinkiti bia ye common obai wa ya no man ontwa ba kire ye na won fo na ni mehwa Asante na de bia ode ni si wo horo no omra mu omra mehwe na sambo dua na wote wona na wono no sei yekopie mu sunya ya koto se wono onim bibia Asante onim bibia fa Asante ho no sabi na okogina koka Sampa aboko sem na koyi Asante free ma ene wudi fo totally e wan odi fo okay so wini ma Asante dia ye den na asem na yere wo so no tam ya wo de ba manhia se Asantehene nye de enkamaw kwaku asemo mebua no se unima Asante a Sampa ye bono a eye den na asem no utam ya wo de bribe kesiem se achia menhwe na onkamaw manu asimenia eya sensebe kwaku bedi akwa kire na adwen fa wo de to ho ne de na waka no oso betumi atro de na wo de ato ho yerekin kan de amaw oso ni abakosem se de ensem yisu tia obetro ana wakira kwan beba na wadwen awon so wo no onso so wakire sanse yesua de ma obuo ene ani de mra ontwiro ye na wo de to ho no emu ADUMASA TV akosti kuto hwe ntade shimayen top solo electricals ehwe yen Nkroanza edemaye no yirika yiri bites nso ama yebia bobo ama yen komo no nya hodi woni pedua nim na bre nyina etundi dwumadie yi abremu ADUMASA TV YouTube Facebook so ADUMASA online medin di atesam hene kwaku yema mommo ene hwa enyato